me dia na Yesu oye wo dia na oye nyina dia ene na simply before ti ase aka amen ye beda yen kwamafo na si so boy en ho ban mana wotwi akwa akra betu yen homeda nkometu ni panyina nanso erena humobro mu me na wonanka ensem fata o yakoda ya nanka itwase ogie yen kwa free ensem ode adom yakwa ayi nka ni din da asida di ho me de be ma sofo ne ne mpanifo se na o me yen hihye se me megina na de nyame wo ma ne ma no amfa man me hwe efri bra me ba ha ebesi sabria me gina he ya asore ma efri sofo so ma ne mema maboa me yi in fact me zenka me bebubodin but me bebubodin ha me yamfom so menya problem me ka hwan ne me gya hwan obi biara aboa me ti de me kan se onyame a o hira obi ntome no me no de obi biara hira o me ho biara no awrade on hye na mu manum so amen enne asamo awrade ase me ne o medi hu nkomo no mato din say who is your Goliath? Who is your Goliath? Anase onyam soma brabo mu no onyam soma kwantu mu no eden na aye ohaw eden na aye kodana a wani boso ana agya wareho ana okaye a na ayi wani gie kro na omodwen sani da so nyina eni hobio radisi misa se ohaw ene de hin ene se ogidi a so obesoma David bia mana ba brabo no be ye frɛ ona so wani gie awie opeye ogidi aka amen okenkafo nyame onhyira mame esa kenka mai kama nyame hyira pa so tie ni ya enokre e ba ni si so ebre bi duyi Filistifo boabo ho ano na Israel fo nso boabo ho ano se onde okon ekobo ani na de obedi ni onkunsu nkunim no wasom no na meka David ni Goliath ntoke na aka masembi and the story obi enim the soft bi na okọ preach na efie ne ho kani di nkomo na obi sanse na ene asembe na ne nyame ma ekoche no say oh David ni Goliath story na Bible no so okay na he na wo our 1 Samuel 17:1-51 really and I say am pon I say oh David ni Goliath ntoka dey say me kwahwe na omde ntoka na hihye so omkuwie ane apon enti na me wehwe na ye de ntoka na omde ahihye so yakuwie a omkuwie ane yapon but ya banyame animu yi de moma ye nyabre say okay nka achoro ba bia o say homeda na ni mfra nwumre nkopme nwumre ye nya abotre ewo nyame anim na ye nkro no wehira yen o de ase aka amen enti atisa Goliath yi bra no kopem bra no okoso hunuhuna Israelfo abrebia opia na ja Israelfo ayamhihye enti u kan verse 9 no a 1 Samuel 17:9 no o si Goliath throw challenge ema Israelfo se monso monyimu bema o ti se memra na me ni nhia si di akon no odi misu nkunimu a odi misu nkunimu a ye besom me hwe yi be se sha di bi nso ha Goliath ni beginning statement na o say munyimu mu berema mra se menini di akon na odi misu nkunimu a chese waje ngugo ne kwana fadada emi an sha di bi nso ha enuanom se Christopher e be se hu nyame ani munyam a moma ye nhwe ye nkasa ye mu yiye ensembe na ya ye ka fo ya brabo ho oha no ba de na ya ye ka amane ne ba de na ya ye ka me yare de no ane bi kume dabi nya gigi o nyankopon mu because Goliath kan na adwen nsa o kan keke se na mo kona mu di yensu nkunimu a age akona fana mpa nyame so ma David di yensu nkunim na se yensu edi musu nkunim a yasom na eyesa enti chiro se ma meti ase wo verse 11 se abibia Goliath be sori agina no na ja Israelfo ayemhihye na ja Israelfo ahopopo enokre oha no so oha na kwa bu wo so ti du bia na visa ni da so kra bia ni ho eja oyemhihye ma oni je enwe peye nanso enne
Esi se ogidi a obema David bi aba obrabo no be yefiri ho e woni gye awie opeye ogidi aka amen. Enokre ebre ni mu na oro bi efretini bi a ofri Bethlehem a owe Juda ye friend Jezi o kan twi na o si Yizia na o ma nwotwe na ne man mu miensa ebra na okunu maye den no wondi ohene so achi ekọ okon no na ketwa kra na waka mu de ono de na o esere so ehwe nwan a eye David eno nti ebra bi di a papa soma no se omfa aduane ne niam nkọ mani nuanam wakono na afi wonhwe se de won esitie eno nti David tu anamon koe na okoduru ho na okoye a ode Nuamah no ko hye niam akrafo nsa no ebra na mu Goliath chono mamti asese ebre bia no na opie anopatututu ne anwumre ebegina etwa Israel mpeso anompoa se monso mo be ma munyinimra se dem dika kan no ha no so enti ya na agya o yemhye agya wo reho ana rura fikra se wo nyame bi wo ha obetimi agye wonua ma ogidi stay focused on God amen. Ebre na mu Goliath pie be keka ne nsem no mo be mo be ma bi a munyinimra na David tey kan verse 23 no a enti verse 24 to 26 no mo hwe de Goliath ye fa ho ote nsem no na Goliath kan ne nsem na Israel ma maka che David se mo hu obeman oye bema kufuni an hu ye hu ye so ye okufuni kesi a okundi nkunim bebre nanso Goliath pia Israel ma nyina adwane enti ma hu obema wi ohene ahye se obi bia obetimi ne nako na wadi nso nkunim no ode ne baba bema na ware na afi obema ne fie nyina ade ne ho afiri atotuam o Israel na o kirem kires David said de nhyehyɛ ne tie na kan verse 1 Samuel 17:24 to 26 na momen hwɛ di David ɛyɛ fa ho David ni anuanu busa because now person what story ni mu ye no hwɛ di obɛyɛ afa ho David busa mu no mo kyerɛ no mu bio na David say sa enti se ohena ka so de obetimi ne we akọ na odi ne sunkunim no de ohoma no nie na o kan menu aba pacho betima kan ho amame yeah 1 Samuel chapter 17 verse 24 to 26 me pese me paraphrase me pese iti de chronica Samuel edin kai eti edonso no chichemu aduenu nan kosi aduenu nsia no o say na Israel merema no nyina hunu oberema no a odwane efri nanim na wosro say na Israel merema no keka say semu hunu oberema a orefro ebayi Israel ara na waba ribetwa mompoa na woni ku a obekunu no wohene bema no anya ne ho say na wode ne baba bema no aware na wama na eja fie ade won ho wo Israel 26 no na David ka kire merima a woni no gina ho no say ede na mo beye onipa a obekun Filistini yi na wayi ahohora afri Israel so no amen na hwanpo ani Filistini ma me fasi ho a be se shade bi nso ha o se na maka se hwan ohena ka se hwan na obetimi ne be me ako na wakum no ayi ahohora afri Israel so on say initially no medical church mo reward and a benefit a wo ma obi a obetimi overpower in other words outclass a triumph over Goliath but David's focus was not on the benefit. The focus of David was on the freedom of Israel. Amen. Onuya aya ginama obusuan wate. Se brebi du no so ginama ko bia aya ginama eko no wate. Se brebi du no so ginama asore obusuan aya ginama asore obusuan na nyame obegina wo chairman kunimdia odi a ogidi aka amen. Enti David yesa na okan sa asemi wi. Na fo menhwe abra David yen hyehye se obetu anamon ama nyame mma ade won ho no. Yenhwe verse 28 to 29. Dia cause onu abakenkan. 28 to 29 was say na ne nua pani Eliab say woni merima no rekasa na Eliab
ebufu David ka say adenti na wesane abaha na hwan na uja enwan kakra a wo enwura mu no hye ne nsa kenkan medie minim wani ade ne wakoma mu bone dada say okon hwe enti e na wusane baaye 29 no na David say my yeden enye asembintra amen mohwa anamon bia o kristoni ba yagin se obetu na aboa okuo bi yede ahofadi aboa ekuo bi yede ahofadi aba obisua mu de ahofadi abra asore na obonsam befa kwam biara so in one way or the other even skakra o yibo nyamdwuma no obi beka sa agu aso na de ska we nyina de komo nyame emfio kosoye ne nhira ho ma amen David ye nhyehyane na onua pani Eliab otwene san ozimini oni eden ene wakomo mo bone so okon no hwe nti na waba ha so oba behwe okon no na David say eden na maye enya asemintia onua eya asemintia o mini so okwa adwuma ba wabre sabe nka so da enso aseminti ye pe heaven bi akọ nti na wabetena ha enya asemintia enko onua na oka no na so oka ni pa asemi die na so nkani o so jamanika nenso asemintia onua fache wate ye pe heaven ya bi akọ fache ne nyame onso de ode beche wate amen o se nya asembintia asembintia o ya asembintia me enhye ho den amen enti nsam no koso ne koduru ohene so anim na oma oto nsa frɛ David na David kɔe ohene anim na oduru ohene anim na ɔka kyerɛ ohene nana ma obi biara akomantu o me ho metu anama na me ne Goliath akɔkɔ amen onua emu ye dia aya focus on God ni tu anama wate ema abambu biara entwe nsan ema abambu biara endampo spirit wate anama be na pese tu a osu hu akire obi a ose enye yi ibisa o course be na pese okoya osu hu akire obi a ose we dia de wintumi nye enye ne kore what man has done man can do tu anama no nyame be mo di nkunim amen enti o ka kire wo hene ose mam me obi biara komentu o me konam ne be me yakoko na me say anamo bia be wagin se obetu no abambom be ba left right corner everywhere na yinti ahena asema ohene so be kanche David wontumi ne nko Goliath yi okufuni firi ne mofrase na wo de wo ya abofra ahanso abambu abawo na David maye imagine se mejina menyame ma no mejina onu aya jina ne kunim be yo de awate nti ohene ka kire nana se David ka kire ohene se David ewom oye bema we giant ne hu ye hu nanso na natie se mehwe meja nwan wo sere ne so na osisire na jata bi be kire odwan ne bia metino na mekobono gi ogwama ne free nanum na saboa ne sori tia me a me so na bogisem na me bono kuno na sa Filistini nti wonte se emwai mu ba kwa na David gina painting onua gidie nko a na betim de hu nyame ne munyama ya gina amen osi Goliath wonte se mo mu ba kwa na nyame a oje me osisire na ojata nsem no sa nyame ya obeje me Goliath nsem onua David wa amane remfide nyame ayama no aden na me ne wo ha ba ne re eye fide nyame ayama yen edumre bi yare bi bo na nka o so wuo enso nyame yi ufrim adwuma sam ye din na enso nyame ma onya bi abawo no ware mfie bebre na awo mai nyame bo ama nsa kan bi enne aden na wo ha foforo aba obese wo pa wo nyame hye no nso nyame de ne me ba wakwam se be boa wo ma oni je wie pe na watimi atena ne naase nanso bonsam of fight left and right so opese onam ofa kwam bia so no masa ha obi betena wo so na wura fi unyankopon empa ba ohamo ani jemu me say kokko onim se David no be mankunum dia ye o de ate ase aka amen enu ti David yesa na okokko nenim enu nti ensema David kan na to hina koma so no se sa na wo kan dia ko na unyankopon obedi wachi amen enu nti wa hene de na kotade hye David na David de nante hwei nanso
or yes, own to me in fan coffee, not on some share. Anyone, and shall be so. Dear way and seminal, me and Fentuana Moy. Mume nyai a bubu bo, we have to stop complaining. Dear one semin dear Cacrana, Yamedia Maon or Noah, missing a GD for 2 and a morning, and the man couldn't die or dear. And until David, the one found any dinner and 2 and a more. No more cast it on to me in Fanco. In 2 verse 40 Noah. David, nyai her 4 bottle noir. Now, if you know what be punished and Yamebua and my dinkum or 5. No far boma kuma kunum at the can no the 2 and among Kushia Goliath. Now, okay, count 42 to 47 now. Goliath, trust them, I'm telling Goliath to 2 neni. A honor name in the hawker crown, also or to 2 neni. Onia, a baby any more. Unidin. Ukrabidia dances a can't be sending pie, booty and count. Mom winning with Yampa count, and so she didn't yam shall be drew. Mrs. So, Tnayam Nasi, I'll be shram and abrosa, how did you come? Enti Goliath to 2 neni no David. Na choose mam tell say obu nenim tia if you say no ya abofra nso na no ho ye fe obu nenim tia enim tia bu koso wa abusua mu enim tia bu koso wa kuo mu mpo asori fie enim tia bu koso wa ha na ye Sabbath school bi no bi be kire adwen bi o se enim tia bu no bu o mie na no nanso action obe ya kire o chese obu enim tia enuanom nominating e bebe yo se nyame power se committee ne so a na ye nominate obi a then na ya o kafa no ho. We are very quick to conclude on decisions. We dey nim dey be no wo we dey skabe no wo we dey on sem fata we say nanso sabi nyina ya dom na nyame e dey namu mesi nya gidie se David na be kon dinkunem amen otutu na ni wo hu David no bu David enim tia na David kan kire nse oh wo de pia ne agyan na eba me so nanso me de me de asafo Yehowa a tumi nyina ye ne dia no a obu na nimtia no ni din na me de ba wo nchen na enne onyankopon ne de wo be hye me nsa na makun na wiase nyina hu se ye onyame bi wo Israel every say okon no eye erade kon ogiri aka amen eno nti awie ye be hwe enema ehye David den motimi gina ya abasamtuo nyina na wampa ba woni gide no gina kokodi nkunim no ewie ye hye ye be hwe in other words the significance of David's experience to us as Christians eno ye be hwe eno nti wonsu gina na eya enta nkunim ede na ma enta nkunim ye nya okono mu emerade edi nyansa ye de yepe ye de hunu mutu anamo nanso ye jani nyina mu ma awrade e de ma David said David kan ye no sa wo de pia na agyan na eba me nchen na me de asafo Yehowa a obu na nimtia ni din na me de ba wo nchen e de awrade din tu anamo a said o ha no tie biara awrade be me adi eso nkunim awrade simu say who is your Goliath o ha ne sen e yare e abawo ana ye nkratasem e adwuma pato awrade ni muate na awrade otumi ade nyina ye chani nyina mu ma no na ewiye no obehunu tumi awrade onhyira yen onom yen na domti amen.
For your bumpy, it was oh, Yahine, and a day a conya, a may now in him. In himself, I be shrine, Yajidi, it was Amen. Amen.